Yemfimfimfi mantem no mu na yenko ahafo mantem no emu Asutifi North Mrashe Bedwani Patrick Bano wasi ajenensem sade oba mpotem ho no mo akro no sem asori de hadwen pa ne senti odi adehwede atomansi ne posi sahene na afa posifo wonyina ni mu se wasrada wanyere bambo mu nsem mu na wo mo a afa kro no se adwumatete omanfo ya wono ewo Asutifi North ho no mo no wontibi ntu wanse. Patrick Bano eye Mrashe Bedwani a wogine ma wono mu a wo Asutifi North na wone Adom Kasee ama ne boni enkomotwetwe mu e wa bra wonom ehia wo Kenya se ene wo kire mu se de sese emabunu dodo na ede won ho ehye koro no bomu no eyade se ha dwene pa wo kire mu a emabunu dodo na wo mantem ho no mo no obubu nkrofo dan yani ene wonom shops ani a ne senti ede ohawo ababeja wo manfo a wo tesa empotem ho no mo so ye obatan se obi ko adwuma ya buni punani ya kofa niema ene storm po me bayi mabati bi se enche ne nan po obi store o mafro awura tokro kitwa bi mu a o makokọ wia ne niema nyina amafo wia ne makro no no ase ekosoro ewa ha edidi emesre o mafo nyina moma yani na ho ebra enche na ye bekọ 31st a dodo na bekọ ye friend watch night and ase all night no mesre se ye kwa ye hwe ye chiye ansa na ye bekọ ye den yakọ enkankan wona ote mia enipa enche de ni ho papa meka new site no yade a krono no ebetimi akoso ho akasa yemu ene otu omanfo a wote mantem ho no mu nyina afo se wonmo akasa so emu wani na ho na wonmo won japade eho ban se ne ebe ya akronfo eba wonu mu fie ahodo ne titiru ene 31st anadwo omanfo nyina ekọ apesire na enkoba so bebe fie na akronfo aba be wia wonu mesafa akwenye so na masre ya ho bambofo mesre police commander emse mabay meko akosra no na me wonkomo twetwe a mene ne yewura DC ya betwetwe emse krono sam no ekoso dodo enunti ya behwe se ya ne bedi kita ho se be se betuma nya ebo patrol team bia awia mpo ankanka no pawia mu a amanfo kwa adwuma kroma edin no mantamo edin no se betuma nya patrol bi kura pa awia ombe ko run samaya ebeboye because awia ni mpo na emranti bokro no kese pa anadwo kwa da adwuma fo no wo fie enkanka omo so amukọ night no so bebre na si omochi anadwo edi se benya day patrol ni anya night patrol aye police obetimi di omo siren no ne car na wurawura mantamo na omo abo omanfo kokọ na afi me kan se abo akronfo ehu sabe ya mutimi ko wi amanfo a megiri se kabeboa pa yi pa